Amamani amania echakuo men shefi kesem another of emubi ana chasa ana yadimu enchemu aba so mo pani foi ayi amamani amania bi ade kwa majube de ko se nyi woni komo nyi wonu so dwumadi a wodi ama santen ma du ayi yoyi ne dotike ayi kama pani foi ma kwa ba emra mi asante bi ya joso awura ya da so da mamba mo wadi ama yen da bia mo yekuo mo din bibi me de Faruku Alhaji Sakudu me otufo kramu men oba me na me so ani samanka ne mom kramu no amu no ewo ho Abi be sasa mo na mo soa otumfo samanka no e di dwuma ben samanka ne ade bi a tete ho no ya nananom ne no mudi kuri ya no mudi kosa se bia ti ekuri ne de soawa ba bia enemi atamfo bia hye bia no samanka ne beti mawura akoyi na ba samanka na se le wo hene ba de ti esu adi na wo hene ni abere ye basa ana se bibia na nipa bwanfo bi ato ade ato samanka no ebeti na yi na sina sa no hene bi se ya boni bia si enti na ka samanka se bia bunya afia samanka ne esi wono mo a tumi bia ne mumu bia ma na timi ne se ya mu kura no sabi ya nananom no enam se na nuro na ye o madwuma ntino ya no amu ya be ne enam ansa na ye wa ya fa atali abesho se ne sabi ka atali nhyem ya na ka che se menye otufo kram atali de no ma bi ne ayi ahye se ya suwa sa ade no aye betimi aye de ahye sa ata amadama akade ye kita mui ye di dwuma bia na akade ye kita o pese ohumu ye se ne kusa ye ebi na krawi ai when am so rosary kuma bi so na kita woni ai ne ne ma bia ka ho no e di dwuma ben ade de no anie se me na me suwa sa ade no wei sabi se o pese ohu a ayemfa to na meye se ho ofe a ugira hui na mbepe ono ampene a ade we metimi da cheche se wati ase e de ma e di na cheche ade ye cheche and your friend 100 bullet se kramofo e pa ade a we nim de twe sire nyankopon e ma de maye